nanon kuma yedi efa imani no wo wa kwakwado ndem se mitini ya se brenyam onu mu ana wayi no ne mum ane no a na sisi ya no apa ha kwetise Robert ndi wasem chese tu sa de senyi na semu bisa na gina me so sa se bisa e ho asem ipo yi ni tia kunye no ho ade benye waya no ade ho ade de se menye ene na me kan de tiene se na fo sa ho e fie na meti wo sa no enti na ho gunu so asem kan e no kre na so ensem bebere ho enia na hwe na fa ye tu yire ama kwan so ko na busuafo ne ye na ho ade asa wo ya pa de what to say na hungu sa atia don ko de tiene se abla asema wo kana taso sabi untimi nkofo bi de hye ne ntina wa bra wo nye no ho ade obi ko agyan nchina obi kasa me pa de fo ya de fo de ngene ka me be ka kire so ko de fo de me sa na ho semo no ene nyama no o se me nya bote na me tutu manam yi asa me tu sana mo no ami gusu ami tu sana mo no opa no hokko no ne ho ade ye na ese me koye no ena aye nsem ba ko mienu bia ho asem kana ye kana kakra na sebi obie no a uchifu asem pakodo mpani se wo bi na wie bi kama menene ti hwe na maye ne ho ade a nka pepe na so ho niema no ena akoye yi kakra me se me nyi mre kakra mfa mo abo no me no so a me ba kakoye nya amna we de wo buo ne ye na mum kan hu se mpanyini se breku na mo hoyi yedi ne hye ambo akro na wo so gusu a wo bo abo na me nya ntente atiminya ekura ye bo mu nim se nipa kasa unya ekura ye se waye nipa ye mpese unam ho a ne ye tenetene yansa wo so ekura de mo hye ase ekura dada ne omo kaka nti hu de wo ye atiminya mo me no mu nyina ate me da ase so se mre ni mre nyina no asemba ese yonko a ontimi ntu fupa wa bada wo ye bonne onya yonko papa ye wo ye bonne obeka si woni na chance wo ye yonko asemma me da ase na se so be a wo mu ni suma we mi hu se yonko nua ni munyamfo nanso se wo de usuban we de afase oku ada ai se usu ko hwini de kurom ha de bi maada wo ko hwini papa wo me na mi gina manim cheye be ma me na me ka na me de me se num si me bo wo ko hwini na ngono mo san kwai mda be a ye benwunu bedadi anu nsuo na uhwe na nanum anim pa wo de ka no kuro minim se be ma de ansa wo besi awade kwa so a wo besi ubo ebe kan tamawe abo agusu so wale no na wahunu ba wahwe ba ne na husuo ne se de na wosi bosie ana wahwe niam bi wo no humpo ansa a wo de wani efire no so akwa akohwe suban na de oti de ase abrawa no ma akora aso o we de wansam ye se kire me yonko na me nkire suban na we de usuban we de na me de bo abira asem a wo kai nyina no ne nyina so onyina so pa ne se enyina so ne se se wa wo hwe ba toburum we se amonima ati hwei na hwe na busuo mi busa wontu hwe se de ositie na ya wi wani firi ne so nti wani ni nua akua na wo nyina wo mabusuo no wo ahosuo eyepe enti enu monyama hunu wa amonima mu ne enu abi na hunu wa akuam ane sasa o nyina no mo emuja baako we de wa amomo se ni nua no wa amomoden wabo wo ana wonim de waka wo nse wo no ana me hwedin wo brobro nsem no a ne ma hwe ebi wo ma de wo ma ye papa no ne ma fa de enya papa no ne ma fa no se wo no se bi o ka no aka nten eno nten koda se wo wonim se amonima no ma se ne pe ma pa amonima me do ado asem ato nanim menye hoho o ka kire me se menye ne so bema menye bema wo pe menye ne chance nso mu aso tie nsem a wono no o ka kire me menkawe na se ne yesi odo ekodo odo wo sebi wo hye wo bi na se sa nipa no se de otie bia no odi ani die ni obuo ani odo ebe ma wa abo mpo no so ya abo ano odidi kọ bebia na sumeden
ebe jono na enye me nipa aha o sei ti asem na me na woka no enti ne se akua no so obedo me no wabu me no wakrokro me ama me manya manigi a na meto me hwana me twa no hwana wo twa hwana me twa no wansu ansu ansa uhu de mudu na wo no minkawe eye na wo so biawe hu se de sitia kenye ni se ne ugina ato ayampia de mu ye die se ebe de kura na ama me ko ado mi nko mu so mahunu de twa mu nyina de ne twam we de wa mo homoden kura ensem fataw sa na ifiri amu ni maso ni nua ni nua na do mi o na me so me do no odoko de odo sabi so nya obi no obekrokro obedo wa no odo nbi why to de se no na wo kadea so wo asem fufuru bi beka wo afutu fufuru bi betumi a mesrew wo betumi aka na sa asem wo de utwumu ne betene yepe me na akua no bibie no betumi asi me ne do ntem we bi na me musa wasem empanimfo se busuma ne me kwade mprensa wakoka na baako na so wodaada ne ho na wo kura wo ye ba na wo bepewa enti ho na no aboda ama no wo se wo ye yo ho ne ma kakra wo daada ho ni nyina ye wo da ahyase na de o ye kan se kire wa na ne wutu hu a na kyese anoma watu afiri bia obi aka sa asem wo ya kire on de na meto me twan de na meto wo twan wo so wo do ahwe we de wa momodin wa momodin kura wa momodin we de me ka kire efin na ekoyi se wunim na nya asem foforo na abeka ache ma futu foforo na ebe ye me na akua do ho ntamu asem dia mesrew ende mesrew pa meyi mu baako me ma me kura ba enne de me kai no bi na me ka kire ntimi ntoto ye sense asawa na wumfra ye baako wo beyi mu baako aja baako na some okay de wo se nka me define o so kasa papa kokko na menya kwai boy same ho ko na me no na kokko Hey, Papa. Prima. Next thing. Na madam. Na, okay. Oh, me ko sense. Oh, kidi nyesa me penta man kam ko jawo. Ko bana ye meeting yako. Na, Prima, ujidi so ho ye. Oh, me ho ye. Sama ka ujidi. Oh, me ho ye na sa de o si ka sa sa what me ho asembi. Oh, debi. Menti ho asembi ya. Oh, bana ujidi. Oh, na wani na ya mo nti na ma me bisa usa. Yeah, some. Ka ban some ne tosu. Oh, some ne tosu. To me bi kra me ni kra nje. Oh, me dai. miti me hu. Oh, ba me hwe wani mdi. Wo wani mbusa. Me hu wana mu se bibi how. Oh, na sama beti nya ka kire me ana. Nje ndi se miti bi. Ani wadi hu komo. Eni Prima, uti. Kakra me meti nya ka kire me se. Adwendwen wo we. Ku sunsu. Udi ana de bia esere no atu bia gu why? Ko ba me ye den so. Oh. Moya. Oh. Prima. Udi me wo ho. Nti de say abrebia no hwe na se wani kana upo bi na di nkoma. Me wo ho ma why? Ko ba bo atempa. Aka mate. Yo Prima. Anyway, the Ukosan so ile mami ja on ko why me pem no ye be din komo why yeah yo mon kan so ho Pabula boate ma ya do bia Pabula ye me de paate no achiati Pabula me pete udi de matati ye bi mam Chumaka siri sawa ai de matati am pete udi mam ya nete ye wa wo yompo atamwa me ba atamwa ai ba nu a woni no wo nte mani yemu yeni bete yi ba ku ba pudi mu mame hana do bia obese mi yi ba ku firi mu sese mi nte wa asema si yi bete ba pu adie atamwani ni dai oni ni dai woni ba pu petia na ba pu oni ne betia nto me pete woni plemata etu na tia pese oni brenya ne tia tabi pese oni brenya no betia mpete brenya no poni ni plom kula enti
anka plemata etuo no ne na tena ama nti edien pa na opese me ade me pete wo ye ni te wo betimi ada ayibre na ne ta na nta woni no akoda o ya tamo anti o ma yam te oda manya de ba na dia sem na okay oh mia nkasa mi nya me yonku asamwa debio mami adobia ade wunnim se oba asamwa ayi no eyebrenya oba asamwa pese oye no ho ade eyebrenya ana wo kasa asemu ya kire me debio na musu sembe na ade bai we mututam ni mutu na ene dia we dey mututam ni mututam tete ya biena no wonye mempenatem mempeta wone me bata mo awade ntita mentata popuno mentata antia ute popuno mete wo da no ana ne da ebeti atamo ni tute mwan mami adobia saa dwuma die we ya wo de hye mensa de nya de metimi age menya nso so da aden wo de otan ba betu me ni menua ni ntemana mami adobia na saa dwun we kura de den kura na atimi kwadwe saa dwun adwun fin sei wanya ade wo chese medi hu ya fa ta na wo te pam na bo ate me te sei na me bu pa tete ade awaye me ti me mu ba popura me mu ba te ta won to wonye ti wete ya tamote ya tembe atamote ya tembe aya bi asama wo sei kan we ya sembe hwe chese mi na me nkogu mi hu fi ho na wo fa nya wo animonyam ana de bi wa ma di hu ya saa dwuma de audition me say de menyo menya china wona da we nto ya tembe aya asama me esa ekopem se me wo do e ma me nua asamwa menya saa dwuma de we da o tie me wo do ma no ntina me pete wo opo ba pope netia onta ayi prema no ye ni nyina de pidikulo mu ake bide na ye nimo no inim ni butu ya ni minim ni mu nipa bia tete kura wa mu ate tatem bi poto no a atamu aho betere no wan awa do be sa se mu pa de senko bi pa na be ka kire mi anka mi ndi o se mi ti sa se mu efiri wa anka sa wa no utiri mu osu we teta wa dia be ntoto no no da wa atam apoda ya katam ya de to ananto de ato ya de to ananto de ato eno ntoto dia be no wonya dai hwe no ko dia be na de be sa na wuti sa wo ya so aho me bo me nwa sam amane wo de he sa wo ya me bo na amane utiri mu osu pa wo sa ma me we fa djuma we ko mo bi fufuro menye una me twa o ka wo wudi mi me bo na amane me bo sam amane Akua ade Bejina atwam kakra we amemaye no na aja wa dwonwene ya na sere o de ye fachem mia no mama na basa na enya mia me ko shefu mu ade sakura me hunu so wada wo ma enye ntia ko se ye ka e wo mu se ye dudo de te so se mi suro mu hihye me sese sei me kana nanom se mi nwa panyi amu ani ma ba be hu stadi we ya de o te be yemu kodua we mu no wan hwe ya me so kwase wa hwe obepagya to kodua mama koye mu nyina ase obesi mi sentomago ahata o se mi yemu hihye me bonjo so se eze eno no da gane o se eno na ha me no mi suro mi nwa no ti minim so oba ka asem foforo bi kura minim so oba ka asem bi a mintumi kura ensi enyina no yo se minim se amoani ma asem na wo beka uti mebusa wasem amoani ma ono mene no hwane pe ne yonko amoani ma mene no hwane pe ne yonko mene de mi be ma ne oba hwane pe ne yonko ende be ma ne pe oba ma pew wa mpene enti no de na wo enye se bia sabi ma pew ma wa pene ama me no wo kura ye bibia na me no wo akọ bibi ena bia meka se bia eno no esi ho kwan
anya bia kura ebia me bedi mo jafra na ase bibi sa ade na empesa ma se ne pe on pene mene ne nya hwe mene ne bibia nti se wo no wo ji tumu a wo de wo ni haw bia de nya se me wo betima se na wo no betena so wo no ohu na se wo so won te ase wo ba hye a ahimfie kura no a me ye frɛ me a megina no sa so twen bi kura wo ho a ananse mfomso bi aba ho a wo se yetwe me aso a ana wo se yetwe wo aso a me megye sa so twen megina enu ntino mesrew fa hye utrim na yi wo nua ba na adwene efi utrim ontimi nkun ontimi nyohwe say me de unim me ma ho pepeyo enipa no so dada nipa no o edu wa megina wa chi edu wo no na wa twene ho kude o se me mpese be kwa kodu wo na asema okay ne say me agide be na o ma me judi na o jimi dia afeli na me maka asema na say o twema no me ntwe wo no ofom na me nua no mimi nim no ono be ma onse ni pempo no otim gigina chi ni nipa na twe amanso minim no titi me se twa so e kan no kwa da mesrew ka wa kuma to bi sa adwumbe na mfiri utri wa mesrew na ye ntonko so ni edo wa mesrew minim sa adwene we kura na wo mesrew wo de enko ye ntum pasa kakra sefa akotra na eja wa adwendere ti ye nko nsu na no wa kokoko na me hewochi I said that we di kauna ibe ma bi ba be chimia de na wo mi na we na obi be chiwa na me dika na obi chiwo mechi abede me obi nchimo machi no so watade na chi ti o kosi ko ni na me o de na kwa dika me tumi na ba ko tumi na ba ko kokoko me di wachi ma tu ba ko wa se yonko tu bi di machi ko na me nante se onye o Brenya, amwani ma. Na what to say? Oh, na mother ma me hu na won say. Bia kan bia be gina hayi. Ti yen. Na de na ekoso no. Wa ni tia. Wo bo bese no. Amwani ma. Wo ba pese esi asamo. E de be media pe be pese na yen kotso kokonya to di kokosa kakla. Na wa sma wo kan amwani ma. Aya na to de bia me nti wase o. Wa ba me ye aduane adamfo be tena se aso me mu no. Me nya niema ni nsi ho na me nkotena konkonua ase na omonko na nkomo no se beti matwen e wo mre bia ne ne ye ani mate wase na so kan wo se menim ho a ka me se employ na menim na ka me drive no abi ne me so me no aduane eh boy me de nkomo na me pa die ti bese ne yanko na so wa ase no bo beti bia no ana ba ku yi so fra bo beti bia no na me ku aduane de me ana me ye me ana me ye amwani ma mama ka asam nso e to da bia sa adwen na anya adwuma ni pedua na dre wo bo ni yes ama adwen adwuma mati bi tete mpo mpa do du ama anwene ho se me ba obi so onwene ho na fa me yonko sile kwa ne sai enya le bone so wa ba me ya de se wontumi muami a enkomodi okwankwan mi ase de e wo se ngo se obosompo o we ne me bo ya de adwenya me kwa kakra me ba ntimi nyanya aduane wo sesa nkogu dem na mi nkotena se nkasa ne nkomodi empanyifo kan fidie yi abo ani sonko eja ne so ne sonko so ya no mafu so ne ho na no wono ta wani asini so kwankwan ase wan hia ma ta me kwa se ho ta onu ade na sekuo no asini ho ye kwesi akwakure ye nya ye wo ati me da ase bebre eni ebufu so me na me de me bo ebufu enfu afa ho ebufu me hwase na waduane eni echiri wa oh pasam namba chire se ya Auntie, I didn't want to just have. Me mpo e me won me ni die ntia ayesa ni jesu ku bia be hye makuma mu ama me namwa se de mi sisire le kwa me won me pese me ja se de nso me pa ni ntimi ja ko to kran na ja de ocheche
asa o di me ho agro bi do to ani gya be hye wo komam won ma de kodi ntama woni age e de na wo kyan ka kire me na me de me mu de ko da bi o hwe nko yo me pia bonten na me de me ko me kwatena kwankwa nua na na me kwaje mflama ma hu ne na me hu ya ne se ni jesu nko bia be wura makomam na nua panyin wo pese me nka ma asem ncho na se wo me no ti fie ha yi wo asem kye so yire so sesen kro wo komam won kan kire me wo ni me ni nkomo enye nko wo na aka ya onye nkomo difo ne me san se me misua enti sese de panyin nka na asem nchira akra no saa so na akra so ntimi nka na asem nchire nua panyin ai enti we de nya sisire anu ya pele wa akra we ofure oh ile ya ifi ba ba ko sa obekum sa wonko awodo beba sa kure mu ne wo efie mu ne ete wo kan tangu amuna mu kura epie na nya de wuye nya de egu bi dani so de matewai se de me nya na beto mo jam ya pa me nya boni de me makoma mu se be nya boni me na manya me nkwe na me dia hey e ho ne di na ko brother mo na ko fa de da bi o me ko mi de hey are ho kwan me nkwan pa hwe e ko de me hu ali je na aba anka be yi me abo me ni obeti me aye na me kura na wo san ka me botera wo na no ana me ya pa imani aju o me rozi me pa wo ni so me ya ke papa mo se kuku me ba ma me bi dia mo ani wo na me onim se wo o hwe ma wo mu no o to me se o papa Kabra hwe gane na ini ko Oh, baby. Ah, mommy. Snazzy. Kabra from home, my baby. Why? My man shall PC. Me na wo. Na was na wo me ma. E bo am ade. Me ma na titi mi ya. Mama, kakra. Wa ade kakra. Kabra. Mommy. Nkomo wo ni ya ni se. Ekula se ho. E ma wo kama pa wo. Come on. Baby, I say na aki. Mo ya kama de so mo baby. Oh. Na body efe. Na mi abodi efe. Kwa ba na fe bi ade. Na wo ba wo nko na ba yi. Ko ben 20 mi afọ ba ko kura ni wati ama. Mommy. Mama na se woni njuma dia e de me ko kwaye. Ni ko kwaye mu ho se me kwa ko ye adwuma. Sama me ni ko se me kwa ko ye adwuma na me de ko ye ma sema. Ya se nke ko ko ekura nke ntimi nkyere se de aye. Ni se. Ni ka ba ko bi die. O so apa ko ben wo aduane ama na ko wati nya kwa ha ba mu de. Kwa blanka nya boni o. Enkechi. Aha, wa be kwa bla. Maka se so no wo kroma. Kwa ba fo ni to fom. Ni hwehwem. Na po ba. Oba kan ho ate. Mommy. Aba. Wakasa ma toma kuma so. Mama na asem kakra wo ho. Kwa bla ma me ni. Asem bi ohu bi aka kire me. Imane de eya na me hye bi. Nso na me fere. Oh me wouldn't say me you be a me fere ade. Ya na ne kan ye me te. Kwa bla. Utimi so oba pe. Na nanom. Enkechi kwa bla. Odi. Ananom ya aduma ni mire. Ansa ba kwa akoda no. Wo ba me dem ho no. Kwa bla. Na kire wo kwa papa fa so se me pe. Na ade akoye sunyo na ade uti atoso. Na aka utiri wate. Hey, kwa bla. Utimi so oba pe. Mami, o de waka ni sa amate. Meba na maba be ti. Why? Mate. Efi na ekọ, nso me de mani beto fom. Na ma pe oba meti ni matena. Afi na akasa. Mami, se minye bi nso na se meka na wanti ase a, ana se ne kakra ya medin a. Na baba be. Oh, kwa bra. Mami. Kuma me ko ka Obama. Hey. Me ma ka Obama. Kwa bra. Elisa woji weni a.
Wo ma me ba be gina ho ahwe bi. Hey, mami. Pabna. Mami, what do you, yeah. Interesting.